Ebusia ne adehye bi a wo Patmos Children's Home ene so ye de wo mafa entity ahodo mu vocation ne technical emu sabeya wo nso e de bebo wo ho bra na wo munya kwan kwa ba bia wonam sansa no dwuma iso na aboa won Adom TV etwaso Opanyina wada Patmos Children's Home ano akirima wo mobotae ne se wo metimi ama mofrei ensa no dwuma bi wo mra Womode enwoma suane so epeso okirima eno ebeboa amomofrei womoda achi asiom ye Mama Cecilia osewusu eye caretaker obuwa ha obe free ha obuwa be ko school all day sane ewiase aye ntumi kase bia medwuma me ya be dwuma me ye o ye onu nko at least also nso nya wonsan dwuma kakra say aban will pay air support one or also air support so kakra it's na introducing korano ema insan nduma fitting e wa ha say in the yeni age pa go enyoma amodi abre mama yeni age hu say ye wo dom ye wo ebusua modwene yem Patmos Children's Home form but the sanse we nyina atudwa e wo bra Friends of Akwasibuafo e de niema hodo ekodomomo Akwasibuafo eye adwumayani ewo Inshira FM wono ana ye opanyina wada Friends of Akwasibuafo ano wode tudwa se ye besre se amanfo mo wo bia omutime buo nipa bitise no ompa omontu omani hwe nkurase na kuonkituo no because da bia ye nyina ye focus ni nyina wa Accra Kumasi nanso se uba kuonkituo no ma hunsa amanfo nso be no ntine ma ye ya dwense ye ntine Kumasi bi ye ba kuonkituo no ya ba be bo wo Organizer Edema Ekwe Nana Tufo Ampem Brakatu Echirima Yara hu behia says ye ba ye ba be bo nkwala na chidom ye be ba ye niema ya toto aye no adoption bi aye ye the school yi be ka ho na always bi ana mo bi e be ya dwere se ye be ye dia ma adofo bi aye school na ka ho nti no o haw na ya be hu ye be kwa akwadwene ho na ye hu bi aye nso e bitumi aye ne dia boa Nana awuku denchembo amane bonie